Ɛhɛ, wofiri hɔnom a, wofiri wiem a, wonti si fam o, na ɔnam wiem saa bɛhwɛ na wakɔ akɔpia asase so. O, ɛfɛ, ɛfɛ paa. Nti sɛ sɛ a Nyame yɛ adom a, ebi a June mebɛtu kwan akɔ amanani, menkɔ Akra. Dɛ dɛ, June ɔmu nwie. June ɔmu nwie, nti sɛ ɔbɛtwɛn na sɛ bag yɛ sisi wo nso ɛ. Ɔsɛ ɛnna ɔmo nneɛma gugum. Oh. Kofi afe o. Oh. Ɛfɛ paa. Abusuafo. Nti sɛ ɔbɛtwɛn na nanka ɔne ɔpem so ne Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Abusuafo, ɔmo yɛn nka nokorɛ. Ewi ase adeɛ ɛfɛ a, ɛsɛ kasa ɛfɛ. Oh yes, ɛfɛ paa. Nyɛ nyɛ si ɛde fefa nkyɛn. Ɛfɛ paa. Adeɛ ne deɛ ɛfɛ. Ɛfɛ paa. Ne deɛ adeɛ no ɛfɛ dodo. Ɛfɛ dodo, ɛfɛ dodo. Kumasi International Airport. Kumasi International Airport. Nti Kofi, wei de twɛn na ɔne ɔpem so ne Nana Addo. Yɛ deɛ nie. Ɛmo firi London na mo ba a, mo bɛ si hɔ no anum. Wires bebrebe nso ɛ. O se. Wires bebrebe. Kofi, a lot goes into it. Sɛ wɔn mo yɛ installations. Wɔn ho. Nti ɛwɔ yɛ international standard. Emiti international standard. Can you imagine? Yes. Wei deɛ ase Dubai airport. Oh. Abusuafo. Asanteman, yɛ deɛ nie. Ayi ayi ayi. Oh, ɛfɛ, ɛfɛ, Kofi, ɛfɛ, ɛfɛ, ɛfɛ paa. Kofi Asante, adeɛ no nya ameka. Ɛfɛ, ɛfɛ. But adeɛ no ɛfɛ nso a, ɛfɛ. Ɛfɛ, ɛfɛ. Atiefoɔ, mɔm yɛn nka sɛ wei deɛ ɛfɛ. Kofi, ayi ni o. Ɛhɛn fa? Ɛfɛ de sɛ check in hɔ no. Check in ni, yes, check in ni o. Sɛ yɛn ntɛn tu kwan ti, yɛhyɛ dɛ nim terms ni yi. Check in. Ah, check in, ɛhɛn. Ayi. Ɛɛ oh, but you see, nneɛma ɛyɛ mi dɛ kakra ne sɛ yɛ nkɔfoɔ ni bi soso anya adwuma ayɛ. Oh yeah. Yes, aha, wo a wonim adwuma no, wobɛtumi anya bi ayɛ. Ma yɛn tie Ɛno sɛ regional yɛhu minister. wɔn no. Dabi, wei deɛ nneɛma dwadie bɛkɔ so o. Ɛyi ni ni o. Ɛhe fa no? Sɛ wofi plane mu na bɛsi, ɛyɛ ma wosi fam o, te sɛ neɛ Nigeriafoɔ no de staircase bɛsi hɔ nom no. Aha, nti wei deɛ ɔne na mu saa. Ayɛ aviation ɛyi o. Ah, okay, kan pampa. Ɛno a. Aha yɛ the tunnel. Yeah, tunnel no. For the Arrival. boot now would be si no. Aha. Oh, nti Arrival. wei yɛ ɛyi no, conveyor belt no. I see. This is a conveyor belt. Nti o bag ni si so a, na Yes, etwa wei ne yɛ ho saa. conveyor belt. Etwa ne ho saa. Ɛno na akɔa bi kɔda so a, ɔno ana adeɛ no de ne wuro sɛ, "Awurade mi di dɛ, Awurade mi di dɛ, Awurade mi di dɛ." Yɛtie regional minister ɛkyɛm a ɔkɔ inspection, wɔkyerɛkyerɛ mu. December hɔ ɛne ɛbaeɛ, nti na wɔ sɛ nka yɛba March ending, ɛna yɛaba beginning of April, which is slightly above 3 months, but we are around the same period. Na mo de toto ɛberɛ a yɛbaa December last year no ɛne saa mmerɛ yi a, obi a ɔbaa bie na bɛhu sɛ improvement kɛseɛ aba mu. For the arrival and departure halls no deɛ, yɛn nyinaa ɛhu sɛ almost wɔn awie biribiara, ɛna the boarding bridges ɛno nso nyinaa no, wɔn afixe awie. Yɛhyɛ da ne yɛka ase yɛ nwura mu because ne yɛnim sɛ nwura mu a, yɛntumi nkɔfo plane, but we wanted you to have a feeling sɛ nokorɛ sɛ boarding bridges no nso wɔn install a wɔn awie, ready to receive aircraft. Ɛna apron no nso, wɔn nso wɔn awie apron no nyinaa. Na deɛ ɛmi dɛ koraa ne sɛ yɛbaa ha December na wɔn ka kyerɛ sɛ nka ebi a first commercial international flight no ka ebenya no October. Seesei wɔn ama assurance sɛ wɔn bɛkɔ live in August, which means at least there's a month savings of time, and I'm sure it's because of the rate that they are working with, and we are very grateful. Yɛda contractor n'ase. Abusuafoɔ, yɛnkɔfa no nsia kasɛ bɔ me ba a, me mpɔtam yɛ obi ka, but anyame anim ni adeɛ no deɛ ɛfɛ. Kɔ Facebook page, wonya nhwɛ Kumase International Airport a, apa Adankɔ Akɔfi yɛdeɛ nie, me mpɔtam. Kyɛ electricity power na wɔn aso yɛ hɔ na ɔde kɔkɔbɔ de ama Ghana adehyɛ sɛ seesei sɛdeɛ nsuo ahyɛ aseɛ ayi ne ti ne mframa wɔ mu no.